Breso sanguma etosu mienu. Tinum. No wie adwuma Salomo yoma Awurade fie no nyina. Na Salomo de n'agya David akonkronne no bae. No de dwetɛ ne sika ne nwenneɛ no nyina besie Nyankopɔn fie akorade no mu. Ɛna Salomo boa Israel mpanyin ne musuakuo no atitire ne Israelfo mu agyanom mapɔma no ano behia Yerusalem. Sɛ ɔrekɔfa Awurade apam adaka no afiri David kura ɛne Sion no mu aba. Na Israel marima nyina boaboa wɔn ano ba ɔhene nkyɛn. Na pɔna a ɛne bosome a ɛtɔ so nson no mu. Na Israel mpanyimfo nyina bae. Na Lewifo no bɛsoa adaka no. Na ɔfa adaka no ne ahyiae ntomadan no ne akronkronne a ɛwɔ ntomadan no mu nyina bae. Asɔfo Lewifo no na wɔde foro bae. Na ɔhene Salomo ne Israel safo a obehia ne nkyɛn adaka nanim no nyina kunkum nwan ne anantwi a wɔn dodo nti wɔantumi ankan na wɔamu ano bobɔ afɔde. Na asɔfo no de Awurade apam adaka no baa mu de besi nafa. Ɛdan no mpi akyiri a ɛne kronkronbea no mu. Kerubim no ntaban ase. Na kerubim no atrɛtrɛ wɔn ntaban mu. Adaka no afa no so. Na kerubim no kata adaka no ne ɛho mpoma no so ɔsoro. Na mpoma no woware ma wohunu mpoma no ti. Adaka no ho. Mpi akyiri no anim. Na wohunu adi hɔ. Na ɛwɔ hɔ de besi nnɛdɛ. Biribiara ni adaka no mu di aboɔ pono mienu a Mose di gu mu Horeb. Faako a Awurade ne Israelfo pameye bra a ofiri Misraim asase so reba no. Na asɔfo no firi kronkronbea hɔ firi adie no. Na asɔfo a ohunu wɔn no nyinaa ayɛ wɔn ho kronkron. Na wɔani nkyekyɛmu no akyi. Na Lewifo adwontofo no a wɔhyɛ Asaf, Heman, Yedutun ne wɔn mma ne wɔn nuanom asie no nyinaa hyehyɛ nwura fɛfɛ kurakura nawuro ne menta ne nsankotene gyinagyina afɔrebukyia no apuee fam. Na asɔfo 120 ka wɔn ho rehyɛne ntotorobɛnto. Na ntotorobɛnto hyɛnfoɔ ne adwontofo no yɛ sɛ ɔbaakofoɔ ma wɔte ɛne biako a ɔde reyi Awurade ayɛ da no ase. Na wɔde ntotorobɛnto ne nawuro ne nsankuo maa ne so yi Awurade ayɛ sɛ ɔyɛ na n'adɔyɛ wɔ daa no. Ɛna mununkum yɛ ɛdan no Awurade dan no ma. Na mununkum ne nti asɔfo no antumi anyina nsom. Efiri sɛ na Awurade animuonyam ayɛ dan no ma.